TV Badwam Dwumadie no so mambo atema yedase ode ahosepe no abreye yenem so yenya givers Herbal Center for ha enuru ahodo awowo adwama so no ye ne won di hu nkommo eme ne mo ache na bia boko de doctor nso ehu ye de doctor ye de nyame ase papa wada wo ma ye hwe givers okay Herbal Center mame mo obi ache ema na ema obi akwa aba emfamra Adom TV so na me wa hanom ana enuru ya Dr. Solomon Kwabi ene na dokotafo ede aba ehon komobonam na obeboy na yentie nhye no so se ya de ahodo no aya ne dumre bi eche nkrofo no ebi ono ma anya wo a wope ena eba ebi ono ma bia ufie ho bi ho enti nya de ya moja no ebefra enti no wobenya bi obi betimi anya bi eno ente nkoda ya de bi onzo aya na ekofa bre ni padua enti ni nyina no ewo ho enti na nananom esuaye a omso mu suaye yi yade sanse yade de se bowa wanhwe a wo ye paniko abetimi adane akoda nti no se du se ye tonuro ana ye bonuro hu dawuro se ya na onso no watie bi na de wo se wotonom na eboa wo no na wato anom na etimi aboa wasiesi ni padua no ene wo mu aye adwuma mienu ne miensa ekora mpo no ebre sanse wo mo dwene se sika ede ma wo mo nso wo mo nti se wo betena fie na yade age waboso na obi afo adwuma boso me miensa bi abetena fie boso me de a wanhwe ye obepam wo fie adwuma no enti mesre wo ni padua no bo ho ban didiyie numunuro papa ebetimi asiesie ni padua no na aboa wo nti ene give us GC mesha ya tro ehon se eyadura eboa asiesie ni padua no enyina enti ne wom ni nyina ebebo asiesie no na ade ba ko a eye ho adwuma pa ene infection de eboa tu ase akura de firi nipadua no sei na tie bonsi ya draw nipa ato ho a ni veins na wo nipadua no emu nyina no ewo ho ena eye givers ya chance de no nso eda ase akama kama nti okọ drugstore bia pharmacy shop bia na se o infection no atete wache e bia 7 predators o ye oba ensuo bi etimi efiri wo ho eba ehun se ma egu won se wi a na se okọ fichira ya na 7 predators efiri ho okro no ya na sent kakra wo ho na ode na ye chronic atena ho no mo ache entimi nko a infection ade we nyina da aba edumre bi nso a agyanan no a wokoso wo fie no enya nko a na akoso enkoda akọ school mu omunya bi free ba bia omodwo nso di agro ne ade ode ba fie mu nyina mu yusu agyanan ba ako wanye lucky system no ye di onye di infection de etimi chew me kai bra me wo me ba odi kan no na wo ho ayese akoda ne yade dia na aye no ayese infection akoda woni mu hwe na mente ase enti ne ya me ba mu yie no ne mahu se infection no enya dia obetim di wani ehu no enti se detect e woni padua no mu a wa mpennu ebetim tu ase a ebe hawo enti oba ne bema so oba nso na se bema nso so wo ho na wo bema num ensufin bi eta afiri mu eba eye white bi ayete se milk asai no se wudi agora ebetimi ahawo ebese wo bema enkwamo ema enipa efiri wo bema mu anase ensuo no mu ba na wo ba ntimi fafu ebedumre bi wanhwe ya infection ebetete wo a wuntimi enya ahodene ema oba no nso enwo enti ko drugstore bi eben wo ne pharmacy shop bi eben wo obenya givers GC mixture eyesei na yenum ni mienu nyina ebom we nso eye givers GC capsules yenum ni mienu nyina ebom eyentafo we yensuo de kita mensabo nkumi eyensuo ena we nso no topaye ya wuyi asade ya twere wo ho se nom no sa pepepe wo banum we nyina bewie no bonse infection ase betu ade afiri nipadua no emu ama wo obema na 7 predators wayi obema so na sebe o 9 tem honom no eho kekawo edumre bi a wo do ketrem yakọ elokodo wo baabi infection ewo honom na bonse o ketrem so abubu mpomponya bonse o ketrem so no ayese bibi sisisi wonom da bia na o minimum aye otototo na wo kwa o minimum ni ade infection no wakọ akọfa ewo baabi a wo de wano ena kọfa aye wonum give us GC capsules ne mixture ye a ebeboa na etu ase kama ede ama emema nso wo betimi anom na asiesie mu ebedane dwonso abana adane esufi bi a wo ni padua no ayi ede akwa ama na hwehwe no nso se wo bema wontimi nwonso ye a ade bi ewo ho no ma ni din de ye de beto be ma me ye fe ne katita ye de to be ma no mu a de beba ne se Johnson no ankasa tam a be ma ne ye adwuma kra na tesen ye na ye de woro ba bi aba be hyemu wo Johnson a wo bebre mesre wo a mentroma infection no enchi nkonkudura chiri saa eba ne saa efie nye de enigye emafie frɛ number is sesi a ebra wo tie yen anasa wo hwɛ e wo Adom TV 0543 222470 0543 2224
70 drugstore bi ebe on pharmacy shop bia no obenye bi ato na e bi asabe mpreduasa wasiti mekeka wotitia na ayekuro ma ne bi nso ho a wo mawure no sede tie ni wo sha eye fe nanso mesere se ma ne nya wo daadaa de a me se woni mi di fufuo na atete so amesode agya ho woti ase sanse mo wure ni bi sede tie ni ebi nso di wura sabe wo mo ho ma wo mo de wohoro wo ho kotete enzymes bia edumire bia na afei ahode a wo ba ase no na aba form mesere no give us GC capsules ne mescha bi ebeboa na restore bibia kama e de amaw na how be to infection no etu ase de afini padua no emo mese okọ drugstore ne pharmacy shop a obenya bi ato ho no dumire bi nso ayentade a yehye no ya na heat no ano odene ese yo hwe wo kurom epebere mu ana yebekoi enti so anhwe ntade a wo hye ne ye na rubber ntade na wo hye ema heat ni gina wo ho ebetimi ama infection enye mpama gudi nko ana timi infection no eba obo nso wanya infection no ekọ enso ntade a wo hye no osikura a wo mawia moso ne dopo a wo hye sabe ne mpant no wo mawia moso wo de say adwaye ehọ no ma na okọ akoyi a no wa hye mesrew infection ni bia ye open a ebekoso atena wo so kona kopa give us GC capsules and Mr. Ibi tonanom na ebeboa no afre 0543 222470 yabachira okwan befa so abenom no ene ntade ahodo abetimi ahye na ebeboa wo mesanso ewo eye give us P capsules say ena etie ena give us cool capsules ni mienu nyina say ena etie na cold capsules no boa eyuyem eyi amaman bia ehinta woni padua no ade firi ho wonti ne mu agogogo no wontimi nya dwuma sɛ de sɛ ne fata no ebe restore ni nyina ade amaw enuane ahodo a yedie no de entimi digest no eno na ya na dane flames no eti wankasa na bia wadwuma a wo ye nti wonya adaje ni nuane bia ebetimi aboa na digest ntem wodidi a within 24 hours na wo sɛ etimi digest na de enye ni nyina nso okɔ na ukoyi ni nyina etugu na nso de ne de eda ho atimu yemu abosome miensa ne wontimi nya wana wodwene sɛ eye normal eno na ode hye wo ho na waye kese mesere wanhwe ebedumire bie no wontimi me nipam sanse wo kasa pampan a wakire no ano be yedene edumire bia na oboforo sode anopa na ayesa nsonsono na wo ye menu aduane a wodi ye na digest ye no problems e de ba no ebi no kope give us cold capsules na tonom onum a ebe yiwuyem ebe siesie nipadua no mu nyina enti na mu agogogu no nyina nso ebe hyem kena ama won so watimi akoto asode afa ade wo fom atena konwa so atena table so atena konwa so apamade edonhwiri bia wo pe ye adwuma ye obeto mesem te computer chi amensode o sansa wo sode a na bia wo kwa kope bibi na adie etu obetena sesa abonse wo veins ni nyina emu ye wo ya wo sisi no eye wo ya wo naase na oto asese na etwetwen eba ne sa no give us cold capsules ebeboa na restore bibi akama ama veins no mu nso ada honom na veins no mu eda honom sa no now the P capsules hwe blow eda ho sei e kire se eye mema aduru P ni gina ho ede ma power drugstore bi ebe wo ne kope bi to na anom na emfa NCC nipadua no ebeboa ama sebe mpreduasa dabridwo nso a etete wo no no mienu ebeboa restore ni nyina ama wo libido no ewo fom a mesere no bi ebeboa na akenya ama efie nso ayede fra yensese abra wo temenkan 0543 222470 0543 222470 pharmacy shop bi ebe wo ne chemical shop bi ebe wo no okọ ha obenya bi ato na wo to no nso mesere wa ya anom o eno no se wo to na de kogudam se ne fe se de ye dura ho no na ye ofenti wo to akwa kogudam a ebedumre bi wo beka se eduro no kwa ameto no kra anyeme mesere wo yen give us de ye nuro no se de etie no sa na ye ho adwuma eyen haha makan na de aye eti Food and Drugs Authority age atom no we ne enum ni mienu ebom e na we nsu mienu yenum edibom o enti wo kwa na se bi a drugstore ho pharmacy shop oduro no ye so give us no asan catch on say wo frɛ yen GC capsules any GC mixture enu yenum bom na P capsules ni cold capsules nso yenum bom yenum adura ebeboa na ebesiesie yen ni padua no se de be ya yebetima ye adwuma bia ama bibia akoso kama e de ama yen drugstore pharmacy shop ni chemical shop nyina da me se obenya bia to frɛ wo 0543 222470 ofra yebeje so na enchechemu bia na ade bia wohia e de fa yenure ho bia yede amao I mean sure ti give us Herbal Center na yete won kanunu no eni si ho borura pharmacy ne Herbal shops bi ewo ho na happy birthday nkoma Apostle Eric Osei Apostle Eric Osei head pastor that love and encounter faith walk Wokumase Apostle Eric Osei head pastor what that love and encounter faith walk Wokumase
oba Francisca na wish you a happy birthday nyame nipa erade ngusra no koso anye bebre wo so happy birthday nko e mama me nkomra sesi e me oba ko bi nsi wo ho ento aso